ena wode ebre ye de du so no ye nin komo nhwe ya pomuden emo ensem me wo givers Herbal clinic for ewo ha wo mo ewo nuro ahodo wo adwama so nti ehu hia se de aduro no ye no wo mu esini to a na ese ne wato bi na de ayo ho nti be me na me mo akwaba na bibi aboko de oba pa nyame adom ho ye na mpato ho so nyame adom pa se doctor pani so ho ye nyame adom doctor so ho kwabi nyame adom ne ho ye pa ene de me de ntafo no na nam atane ata givers penny ne kakra na givers co capsules ono so ni penny ne kakra eno na ni be di ho komo na ba memfa givers GC no emfa nhyase offer drone na won so ma tro ho general well-being na ese ni pedua na fitu uti so ebepem nan ase enu na duro no eye ho adwuma na ni titru no eye infections nso de ye ma hodo bebre ene ye obia hodo a yetumi nya no ye wo enam de ewo ho ye wo ensuomu de ewo ho ye wo aduane de ewo ho eye wo mu ahodo enu nti na givers GC mixture a ye givers Herbal center yakwafa ba dwama nso a ye de beboa na mpatwo we no we eye ne topaye na we eye ni nsuo enti se wo koto a wo beto ne mienu e de abomu na wafa ne mienu nso no etumi e de abomu na ne di kan yen hwe infection ne se ye ka se infection a eye den ade infection eye obeka se eye bacteria eye virus anase emwankuma bi a ye mfa ye ni sei ehu agi se ye de efidie ene ye de ahwe ansa na ye den yetumi ehu na wetumi edi madanse se ye nuane a ye di ye nsu a ye nom empemu agura ya ye die no enya ade a ode woni behu se ade se emwamu bi anase viruses ni bacteria bi ewomu eno nti na givers Herbal center ye de edru na ba se ebre ne edon nyina no be den ebebo ye ho ban na atwe yen ede fi sa yarewa ahodo ne nyina eho na obeka se menya sa yarewa ni bia ye mfamfi eye enemu de eno na abehun se be ma bi wo honom na de bia na sebi obon se ni be ma na wo odwi ho na eye nsoaso bi aba gugu ano ne eho na eho nyina ye prekesene me ka cho se hu sa ense na ho na se hu sa ensunsuanso na ese kire se me no ka se ni pedua no se ne na ese stie no ensakraye bi aba ho bia wakako di empem agubie na akwakofa sa oha no etumi di abronte so pedro a etumi to ase edro no nso de yankase ye memu hahama eni dubina ne dunsin na Dr. Solomon Kwabi wotwitwa ede afa bafunim de kwanso a wode aye nnuro no ye de etumi ede aba enti bema nsoanso ategugu bema ho mepacho wedro eye givers GC mixture na afa givers GC capsules eno na sa unya na wono no mo a ebetumi abo ye pa eno na nchen sene obo ade no obo nipadua no sese na etie bia no fitia no pase ya ade system no ye adwuma edi dwuma kama pa enti no ba ma bia wo ho no ma wuguta egu nsuo ema ne broso anase ne dodo eno no mepacho yare gu nsuo se ojo so bebre na ni titiro aye de suomu wakoda evans wada no nkro no ndu na otumi sori imprendu num ekwo se ukogu nsuo no na no ye se udunso twa no ene ho aba asem na ehya ase na obonse na ye kan so wenya prostate enlargement anase ni dunso twa na ho aba asem se wentu ase na wampa dupa anom a obonse didim wonse se bacteria no ene viruses no reni pedua no ma wentu ase a multiply anase enyi enti enyi na wampa drentu ase the more na multiply no na edi nsunsuanso bone nso na eden edi brain pedua no enti ahya ase sa na edi enlargement na aba no na wapedro na wotumi anom mam no eka sei no sei haw no etuotumi etwa enti bema otadwunson temtem anase dwunson temtem eye wo ha ne titru eye na adwo desuom no wedro eni givers GC mixture and afa givers GC capsules eno na sa unya na ono no ma ebetumi aboa eno akire ye nia ma no anase ema no nso obi wo no ma nka wahemfi wo de nka sa otumi kama ehotumi ho awo na ye wesen na mo no de ne ntesa wo ho no ma anase nsuo bi ta gugu bebre bebi emro so
ebi won so ma wo se na se ne bi etiti efi wase na se bre ne do nyina no ahemfie honom no ehonom nte ehonom nye kama me pa cho wo hie duro ese tumi honom no eye kama na hosiesi na honom chema wo eno na ye givers GC mixture ene ne capsules na se wunya ebetumi aboa empempi na ya givers Herbal Center ye mpese ye bebo enemu yarewa ne bidi ni eje bi esan se doso enti wo oba wo be ma wo hwem ya wo tie mi no wo na onim se ne nipadua ne tie wo na onim se ne wo empem na akodi empem agron so a wonim se ne a ohu uniama efa se sakra bia bemu a ese otumi to ase na pa edupa na otumi nonom eno na ye givers GC mixture and the capsules no na wotumi anonom na etu sa ha no nyina so etumi de ama ni nyina eche no essence ese ni pedua ni nyina mu ema ni pedua no wie peye yemfa so bi wo honom se infections no ba anase viruses no bacteria no e de omho gimu a obo so honom na afa de ewa otumi bom ane bro so ebo wa ni mu odin pa e pa cho obi so honom abo se mere oye na afa wa yemre ne ta kind of fatigue no asa honom asa wa ye bohu asa nipedua ne nyina mu asa ni hu intensity ni ho so na asa wa ye week bi sa se ne ta kind no na sa hodin ntumi wie peye me pa cho we dura ho hia eye givers GC mixture ene ne capsules na wetumi anonom obi wo honom so ma akodi aduane bi na afa me yem obi wo so ma akonu mu nsuo bi na edi nsunsuan so bre me we duro no eno ena si menim hanom a me ni we di ho nkomoyi obi bisa yendo ni de enye na okọ herbal shop bi e wo man mu pharmaceutical shop be bi e ton aduro man mu bia na obenya givers GC mixture ene ne capsules na wetumi anonom eno ene be boa pa na bibia no etumi akọ enkan me de eno awie no na ese nia ebre ne edo nyina ne etai ka na amanfo emino weka sei no edio mu akaginemu na aboɔ mo ɛwɔ aware mu ɛwɔ emprantwe mu ne kanchima ane ne aka ka nyina no eno nie givers P capsules eno na abɔ mna ne na so body na so wubegina so givers co capsules no so eno nie na Dr. Solomon Kwabi ni nim die ni sue hunu mu ehun se ansa na be ma be ye mre ɛwɔ mpam no ye didi daani enum nsuo no de ye nua ne nyina so akwakoye starch na enhwehwemu a babada zinzu se be ma bia be ye mre wɔ mpam a ye nua ne titio ne starches no anase koko ni amama ye tai ba ye ni pedua no mu no eno ne ye tai kofa mre oyew ɛwɔ emama mu atumi de ba oba bi nso wɔ hɔ no so me de mini atenka me de mini oba ma group mpam a mentehwe ni nyina nso ye koko ni amama ya age obeka se ni pedua na de aboso senia ese ntini na woni pedua no ye adwuma no na ese esizi no entumi nye adwuma se na ye kono entino obedi kan anya eye givers co capsules na wanonom na watutu koko ni amama na se na etumi aboa ama ntini no mu ada honom na ni pedua no etumi wie peye uwie a na wanya givers P capsules na no so wanom na bema odie eye premature ejaculation okosie ni a na esa wo na wo sen no me no ka say wetumi etu ase obi nso de eye erectile dysfunction ene ono de ye bepem no agoro no ahoso no bia ene atim keja ne otima no otim ompegya ne timpo na we shake ne ho me pa chaw unya givers P capsules ene ne co capsules na eno de betumi aboa wa otai posa we ni bebre wa otai kwam bebre na omuni mu de bia na nyama ni na mo asum pen top ni paper ni nyama me pa chaw but modern na pe givers co capsules any givers P capsules na nonom eno na betumi aboa ma me no weka say no se ha no nyina no etumi etwa givers enu pe enye na se na me di kan no herbal shop e wo man mu pharmaceutical shop e wo man mu unye bia obetumi enye wiase afa na bebi bia no givers yendo no nye na de bia metaka ansem ba ko se eduro hoi anase yare hoi yemfa eduro ntrai entu ko ba bi no bi o tra we he yemfa eduro entra yare men konkoye ma tra makoy enye se de how bebrew enti me pa cho ukọ na ebi ni ho a ko the next shop anase ya homa trofo na egu screen no so no mesa abobo na etiefo na ahwefo nyina so ehu eye 0501 556828 0501 556828 now ni givers Herbal Center for any nkomo na ye nupa ye de abadwaman so no wetumi akope na me ko no say na ye on the 11th and I on 12 ha na say bosumi ba ko pepe from enne
na Dr. Solomon Kwabi eye ne maame eyie no ye beye no ewo achimontro nan ewo ebrem eye 10th 11th 12th November sa ntiene doctor yakonso ti munyina yakọ yada se papa pantia ha ene de nkomo no ebesie foforo nso ewo ho ehunhia se ubetie me kwa basisi enyim free ha na mato aso